guna ni muase achira mansan e ko fra brafo baya asase e ko mo bo mpa e do bo fo godemo e ko ko chani tina e de ba be kire na na pe ho e na chidi ehini opon senkuo e na ne yire nso e to ujumu di e kire se Asem Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Onipa na kana wa asem wa ya no masampa de Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Nipa na kana wa asem Ebra wadu obegu hono baby I want to wa na want to obi atoju mpo obi abansem wa ka na na fra hin kwase onko fra brafo mra no bofu agu na ni mu ase achira mansan e ko fra brafo baya asase e ko ko bofu ampa e do bofu godemo e ko ko chani tina Tie Sompa Sana sisema metuye emi papa kasi donko Sema metuye emi papa kasi donko achimo mahasi ja na chama na sise sana sema metuye emi papa kasi donko achimo mahasi ja na chama na sise na siane se Asem Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Onipa na kana wasa Sana sisema metuye emi papa kasi donko achimo mahasi ja na chema na sisemi na siane Sema metuye emi papa kasi donko achimo mahasi ja na chema na sisemi na siane se Asem Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Onipa na kana wasa Sema metuye emi papa kasi donko achimo mahasi ja na chema na Asem Mpe Nipa Ashafoni atiefo nyina adwo na Sompa Asem Mpe Nipa no dia santemai agiatum dia Ghana mai agiatum dia wiasefo nyina se ye no ye breni na ene otententu ye baboye ntabambafo ye namsoro ye sai enamfom wokoduma samoa ohwa fidie
ema tomo bidie ko pa bibidie Asem Mpe Nipa yaba na yaba emiriki se entumi no and your friend Samampo Sompa Asem Mpe Nipa no hey yedi so and na ye jana so anya Asam ketua kura dwumadie yi obatu omo Asam wanka sa na the nations anchor of Olumba Aboagye na adwa na producer yane ne edi dwuma na nwumire ayen kwantabisa Isaac obo dwuma pa na wono na sa chichi fidie mfuruma ede ema me ene anwumire no so ba pa ho sima enwotwe ewo Sompa 93.1 Sompa TV na uko social media handles na so a yenye na ewo Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana YouTube no enso Sompa TV Twitter Sompa TV Sompa FM yedi atwago ewo ho ye ka to se subscribe share afufuro hwebi wotie bi emfa free ho na wodi wani etrem MC ahwa school fees wo ba dwuma school fees ne so sile nam dem ha no actually ni abre obeso be chimbi bi no rest for Sompa didie omunyina ebo Sompa Asem Mpe Nipa chidom enya Asem keto akra na gosu ni abrantien safo kantanka sempremu also na from there enya Asem keto okọ Sompa TV Aboagye ewo ho sa na David omunyina ebo chidom na kachire obi also na from there madwumade we konkai pa kofro bofum pa bema asuketua me yipa bre na Osei Aboagye Oforisuo ni team Oforisuo menam tia dwam nam dia Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so do driver ene touchline ko a ene ye demoko ene kachiro obi na obi so kanchiro obi se ene de de brem no eche paw eno ti se wantie bia wa yo ho kra ayi se ma promente me ho ase eno na de beda Asem Mpe Nipa ya mame ti bebi obi a mechia no pa the nations anchor Oforisuo radio ya de o eba ni se anamini akosi ajamfo abeni TV ewo ahafu bedi ako oni mi senior brother Afedi Abua echiwo musana atumini anumu nyina because omo na empanimfo sana go so mahene na akosi bosom protumfo betwani onso hwedumadi Awurade nhira no Oforisuo ke adu be ma ba bi obi ano emechia no na ka che ne se owo manan a omo ye boni aya pam ka kire omo nyina utwimi ense ni meja ba ko a ekobasa na ye de Asem abasa enye fe sa ntino mechia no ya mechia ke wate se masero no de o kanyina ke adu be ma wate je wakodi me bapa no wade no ana me ko kan se ya na manfo bi na dia seba ba ni na aseme na mawo me ba me tonto mama no na me de ne kwa wade ani kunu he no yi me to bi ma no dia efede na so no ya manko na so be tonto ma be shi ne ntuma nya no ya mama the last 2 years ya mama manfo me nam dim ho nam dim ba ma wa na yetiem ye kura so kura ba na kwa wale pandi e hu yi eti me aw ne ya men papa na me kura na ma she me babo a enti tutubo ena ntuma wo so wato na ho rapo avena me rapper efe pa rap me kura bi ama me das ko de onyina ni mfresh ma wa bagire ho bo o dabi onyina ri enyi me kura bi US be di 3 years ansana ba ene wa me bo anu no okay ya wane pa edema yetiefo ene ahwefo ene anwumire na ena futu semu amede emprewo no ano den pa afutu semu amede bro na anwumire matuni din sika cash sana bruni beka no na latin kasa beka cho se precunium anu so iska ewiase abrabo na ye bono ye yisika firi mu enye yi yentumi nyi sika firi wiase abrabo debi nanso ene babi amede efa no ekwanya obefa so obepesika na ehodwo no na obedi amana ye ode no eno ena meka ho asem ena anwumire di akyerew ewiase abrabo na ye tempete kwa efurusane ni nyina eye sika o krobia sante kotoko beka akyerew se yenkotia dromra ya habai eye sika kuro ya na kwai bai ena wo fa so a odi pe sika ekwanya ye faso epesika no eturu baabi a obi betumi anya ne sika obi ntiase da eno yo no nasem eno ti enanwumire masema mebusa o se
sika na ankasa wo ankasa wo no de wo pɛ no waye wo adwene sɛ wo benya bi no ekwan bɛyi na wo bɛfa so abɛpɛ no na kwan bɛyi na afa so onya wo de ye won krofo bi e wo Ghana mam ha anadwo mo na o da bi o wo mo tiri fo mo tinto kata so o efri sɛ sika bi a ɛwɔ wɔn ho a wo yusuo no sika no ankasa ɛma wo mu entumi enna ɛno ti me ma me busa wo sɛ wankasa usika sabre ebontoma no ye odwetire no usam wani mfifiri na odinya ya na atie bia wo bebra wo benya bia no eduru ba bia no ho asem ka no enko de obefa kwati kwai enso anya no eno so ho asem ka enko eno ti ma asem ameka che na anwumire se saka ye breye ho asene ato yabo ase atwa awurade anim na krupo twedi ampon ne pa wa hye edi amaye we sikasem no ke atwa sa abre no akabeboa pa eduru ba bia obi wo ho abasa house no opese wonya sika na so emu sen se ekwai be na bo fa so eyimoja kangu ana sofopani bi eka no Ghana ha se enen kwankwa na bankoda na ban kwaya wo fa so epesika no eye bloody asan kodai anhweye no ma nto mo bo ase a epeturu pepi no would call baby credit sika betwa trukum adentia efri se kaye apanimu sofopani a ono ne tinwini na bodwu se nyina futi se medie yi wato no enen koda wadi mfie du nwotwe pese onya sa aka ni bi wabra wonya adwuma bia ewom se onyomtuni kwadwofo su kan se okoto se sika daboda so apebi fa na yo hene eyampa na sika daboda so awo kwa akofa no ekwai be na wo fa so awo fa sika na free border no so no eno ho asem na me ne wo ka no sika na ye ka ho asem no unya bi eye wo anya bisu a eno so ya asem foforo nanso de meka cho na anwure se ekwanya obefa so obenya no na eho dwo no eno ho asem na meka eno tisi ameni amiri wiase agapade na ya anya ya adwene se ye bekuya nwua bi anase na mogya so ebetumi akwa konya sika ne atwa awurade anim a enne na nwure meka cho se ke atwa awurade anim na ne pa bi wo hyehya ama yen yedwa bi a yedi na empokura no dwumadie bi a yedi ebetumi de sika bre ne ho dwo no enka beboa pa enen kwankwa ba no epese wode na wotwepe enya sika nya no bi na meka hu si esam ya nim fifire na ya tempenten kwa ewo yemfuom ewo yedwaso ade bia de ensa beka ho dwo a ebe yedwadie na yebetumi enya sika afirim na yetumi enya bi asisi adan no kano beboa yie pa eno ti ena anwumere meka cho se sika no ehu hia de na so kwanya abefa so obenya no ena meka cho se pesika ehodwo sede be ya woda obeda sede be ya sika ne bi no se wonni asase zukura no a unchiri nkafo no ebetumi adi amen na watumi adi ache eno ti kwanya abefa so ebepesika no wodofo turuba bi a mumma ye mpempere ho tuma po America binum kura de dase ye eno na meka cho se obeto obo ase atwa awurade anim na empo dwumadie bia wudie no na Nyankopon baboa ma waso sikam na wayiri dweteni mama no watonsu pagu so no eno ho asem na meka kire onwumre sika no de ye de na so hwekwan a obefa so obedi no ana obenya no wadi amana ye ode